ye be ya Asante sem kakra. Okay. Na ansa na no wona ya na odi echi primary sublim freyen afin social media handles ahodo. Ya na nsemi se bi ba du be bia no se yi ano ntia ne be kasa afa Asante twi kasa no ho. Na ye ma tie fo nte se amamre no enim se nya Asante nkwa ne wa amamre o Ghana ha. Tie ko enim no ya amamre bi ho de be ba. Okay. Say the Gumba for say Chirokosi for say ye angona for amamre be bru ho me besua ho ade. Okay. Ti ade ne ye besua ama onyankrompon firi ya ba se wi askra ne esu anwie. Enti omonhye ne so sa na mprempre ya ade be bodam firi fie enti mprempre ya ade Asante sem. Ye kwem na bi wo kire de beba. Na se mpempin me trans na me kama breda me chirim se Asante amra ne nkrofo nti ase. Se ana me nka se akamfo amamre na me ka se Asante amamre. So na the only say akamfo akuo ne dɔso na mu wonchichemu wo mu twese bia wonte ase na akamfo akuo ne mu ane wo Asante ye wo Fante eno mu ne wo Nzema ye wo Awowin sehwi omo dɔso eno hwe akasa no esesa enyepe just that Asante twi no ana nkrofo tiase ye nti bebia beko bia Asante kasa ye twi kasa no ana omo eka na dem say I start to be corrected but Asante twi no me hu so bi asua twi ya ko PhD ewom ana Asante twi no so nko ne kasa utimi ebon krofo bi kasa mbosia na abe ye twi kasa mama hweso yase Kofi di oye kalabule so unma kro clever bully nam kan kalabule abaya kasa en nkrase no kopepepe yeah mechia no twa dancing crown wa kambu waso wa camp boot sana brofo kasa so ti o ena ko abrochira mo kasa bi friend dumso kasa bebroni afa dumso na e de ahye dictionary mu a o interpret se kania dumne so ye dumso so inti Asante kasa na ye kasa ejina brane a won timi friend mu twitwifo ya na nkrofo kasa Asante kasa me kire Asante kasa ne su o kasa Asante kasa no funtina nkrofo timi ka da bi Asante kasa nye fosa de man nkrofo panic no say one ede two wana eka kasa de hwahwa won ho to mfere so obeka ti bebi obedru bia found obetom no waka o Asante kasa no beka kasa bia he na say emi say tie for dodo na beti asense dodo na anti ase so ebebi ye say se entwiwa ka hima no kochi ohuribon wa ne madakom was more den edi enya fosa ye wani ani wo ho no mani afo bia nim se wo kopu bunu mu pa se wusua Asante kasa Asante twi na bo sa Asante twi ni mu den papa na so manfo panical de hwa ho nti no ana ama kasa no obi ani gi ho a menya kwan akomantama hododo na mantama wa gan kwa meni mantama menya nkoso medru bi ade ba kwa medi kan ye ne se me ko edwa kase ye wo ho then ma so atofo matie kasa omoka abon se ohamunchem nipa ohamunchem odi wotwe e kan Asante twi no and me ko voter region e kwa nyesi esikrom abebia bedru bi adu shodo bi eto ade a omode Asante twi na edi dwa enti eba economy no a Asante twi na run the economy no Ghana ha no so enti atiefo ntiase se me bi na me ka empenisi wo bi na akowie bi betimi aba se culture bi anyeme bi wo no ma embe bi etwem tetete no na nkrofo bi na practice be ne o magyae enso Asante akwa business na na ifa to am wiase ato abaya Asante dia so ti entiase sa na yemfa me kra na me se o se nke nya bosumi bi on se mpanimfo o mampani ba e kroye mebri aniema bi e beboa amamre ni amane se be nkrofo be firi nkrofo amanso aba wa hwe amamre ni amane ene ko wiase be bi o mo ka Asante